Jesus, author and perfecter of our faith. So what they call yen kasa ni mo a osi Yesu yen gidie mu di kamfo ni wiefo. Abusianfo na wotwe asan akọ apro apeto yembion ye de aseda pesie ne ye de matwe di ampon Nyankopon. Sa akotemu nyinara se ne enimu esua no osi in these last days the message of Hebrew emre di awie Hebrew for enkransem na ye ne wo esua. Yadi kan ene wo ye adusua no maku edu na otwe mu die ye ne etoso baako se ne ye hwe yen adusua no sa enkransem we ye enkransem ana Paul kotra kuma Hebrew akenkanfo a no ma be ye Christofo a encheye na ohaw atiatisi no mu kwa manimu no ota ahodo na wo pese ohwan won hu efiri gidie ne mu akoye se mene wa enti yehu se sa enkranse ya futu bibre na Paul enam maiso etu womfo ayenso ebi eko emaye last week ene ehwe adusua no ne etoso edu no se wo hwe eno a ye hwe Jesus open the way through the veil you say twumutam no Jesus Christ course ro no a emu ebie no wa ma yesro akwantu no mu ago a samre die yenu mienu obi atimi kono nkotodwanim na afie bompa ya Jesus Christ de yembone de eche eyadusua na emu edepa na otwi mu nso ye krado ye no ba behwe na otwi mu die na osi Jesus author and perfecter of our faith ye de mu encheche mu no ebebre wosisia. Your fans, your my fans, or say, send you to at the year and a yes, Christo. I said, so you not interested on call how any amanium. I'm saying, did you say, we don't want to be now, would you, brown poor and thousand? Yeah, that's right. Jidie, a whom Yebema munyina akwaba bion na fe ye de ye giasronko so e de ema munyina tuturu yang ahwefo a wonam fidie 3ABN Ghana for so na de biara omone yen eye sa adisua yi ba biara wo hwe yen biara ye ma ye chiao ye de giasronko so e de ma ye sre twidi ampon Nyankopon chen so emwa e de ema munyinara na me bo monka ye se wo hwe yen e wo 3ABN na Ghana na se wo mwa bia pese wo de boasa dwumakuo ya akwanya wo ho ye de number bi ebeto ase no afa no afre opini bi ne wo bekasa na fe mo biara wo no watimi de aboatre bi ensan so mo na hwe omo so yasene ma sa dwumadie yi ye hwete no ko wiase afa na nyina na won so wonya bi etie ana sa won so wonya bi ehwe me ntie omo nkrato mra sisia na fe ewia ye de yedisia no ato amso. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org.
UAB and Ghana. Experience the excitement. No, sɛ medi kan ɛkaeɛ no yɛhwɛ Yesu yɛn gyidie mu di kanfoɔ ne wiefoɔ na me wɔ abegwafoɔ soronko ha se a ɔmo taa bɛboa ma yɛde saa dwumadie yi ɛde brɛ mo a motaa hwɛ yɛn no sɛ ɔmo di saa dwumadie yi mu akotene paa ɛyie mede mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ no Yehowa adom me wɔ abegwafoɔ mmiɛnsa wɔ ha se a ɔmo ba bɛboa na afei yɛde adesua yi mu mpɛnsɛmpɛnsɛm mu ɛde abrɛ mo nipa wɔte me nsa nifa so pɛi ɛyɛ Elder Isaac ɔsɛ afrie Elder yɛ ma wakɔ aba great yɛda ase sɛ ɛnɛ no yɛto nsa frɛ wo nso waba Onyankopɔn nhyira mebɔtra Elder free a na mekɔ Sister Agnes Tete ɛna ɛte mfimfini no Sister Agnes so de biara da ɔbɛboa yɛ ma yɛde saa dwumadie yi ɛde ɛbrɛ mo Sister Agnes yɛ mo akɔ aba great yɛda ase sɛ yɛto nsa frɛ wo nso nnɛ nso watumi aba Onyankopɔn nhyira mefiri Sister Agnes a na mekɔ Elder Hansen Asamoah nso na ɛte ɛtoɔ no ho ano ɛda yɛmo akwaba ɛda nso de mo a mo hwɛ de biara da no sɛ odi mu akotene paa yɛ mema mo nyinaa akwaba na afei nso yɛhyɛ Onyankopɔn nso nhyira ɛde ma mo nyinara great yɛnhwɛ yɛn adesua no mu wɔse Yesu yɛn gyidie mu dikanfoɔ ne wiefoɔ yɛhwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ Hebrewfoɔ nwoma no ɛkyɛ yɛ du mmienu yimu mmienu no Hebrews chapter 12 verse 2 but answer na no mema Elder afie obebo mpaye amaye na afie ewia Sister Age akan nka abosem na maye ansa na ya hye yedwumade na ase yo mpamcho mama ye mpaye Nyankopɔn ne abankɛseɛ yɛsan da wase papa sɛ wodi aba usihye yase si emi bi wase mu ɔdomfo na ne nyame yɛsrɛ wo sɛ wo a woyɛ nyansabo akwa no ma yɛ nyansa enimdie ɛwɔ wase mu na wa ankasa asafrade be kyerɛkyerɛ yɛn na ɛbra adesua ɛkɔ yɛsua yɛtiefo hɔ yi na ne nyame atɔ asom atɔ akoma so ama asesa yɛ free yɛtibia dadere no de akɔ tibia foforo a yɛbɛtumi de yɛ ho ato asafrade wonkuto so yɛfa saa kwanya yi so etue yɛtiefo nyinaa hyɛ wo nsa papa yɛsrɛ so obi wɔ hawo ne amanneɛ bi a ebra yetie wasem Jesus ko nipa kro na abrabɔ mu na yini free ne hawo ene na mane nyinaa mu na ye nyinaa enya gidie entra wo na ase na daachi bia opie wa no nya mu a enke no mu nyinaa ka sɛ ya genkwa ya twen oni na wo de akwakodi da ensada ya da wase sɛ obetie ye na obɛhye ho anunyam na wa ankasa wa kyekye wo doba Yesu Kristo din mu ti amen great yanko straight na fe yenhwɛ yenka abosem no ɛwɔ Hebrews chapter 12 verse 2 pamchommente radiasem inhwɛ gidie mu kanifo ne wiefo Yesu a ɔhwɛ anigye a ɛda nanim no to ne bo ase hunu asennua amane na wamu aniwo na okotena Onyankopɔn ahemwa nifa amen great yɛhwɛ enne wo hwɛ yɛn adesua na se ne animu nsam no ade maye no se wo hwɛ Hebrewfo nwoma na babia ne kankan ɛde pa chapter 11 na fe chapter 12 no sanse ɛhɔnom no ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛn Kristo yɛ abrabo ya yɛwe akɔyɛ ti sɛ Amerikatu akɔyɛ sɛ marathon Sara na ɔgye no nso nhyehyɛ no nso akɔyɛ no ho sɛ Amerikatu sɛ Amerikatu we say no ya tutu bia marathon we tu a no de aduane de ama we no nso de akoma we no nso de akoma we na ye lasa ye kutu na fe ye de akɔ ye na ye Uzemboat so na otimi ye last ma Jamaica for no good enti ye na ye ono a ye de baton no de ama na ne ogina ncha ye fans de o ma ye fans o kyerɛ sɛ ne yintu aden yɛnyere yɛ ho na Yesu Kristo na saa Amerikatu nyina ye de gigie na ye de etu saa Amerikatu enti saa na wotwe mu no ye bɛhwɛ sɛne
Hebrew for eche gidie anase gidie mu no sen na Hebrew for echeche ye mu na fe yetimi ehu adusua yebesua afri emu sanse wo se Yesu Kristo na ye gidie mu di kamfo ni wiefo yenhwe se ne Hebrew for be cheche sa ensemu enna maboafo no aye krado a omo ba beboa na fe yede emu pensempensemu yi ede abrel enti yendi kan enhwe Hebrews chapter 10 verse 35 to 39. Babia o kase atenenefo frigidie mu benya enkwa. Yenhwe se ne o ka no ho na fe. Yenhwe adusua ebetimi asua afri ho no. Hebrews chapter 10 verse 35 to 39. Sister Age, say why krado a. O si enti mu nto munam ya ewo akatua kase no ntwene. Na boase to hia mo. Na se mu wie de onyankopon penu yi a monsa aka boshe no na aka kakra bi na de obeba no aba na erinche na de otene no frigidie mu benyankwa na se wotwe ne ho a mekra ani renso no na yen de yamfra won a wotwe won ho ko oseye mu no na imom yefra won a wogidie ko okra enkwagye mumu amen amen yo ada afiye ma memfa nhyɛ ase emfiri wo hɔ no mo sa wohwɛ nyituo sem ya wakan a ɛdeɛ na nyankopɔn pɛsɛ ɔka kyerɛ yɛn wɔ ha se yeah me na Bismarck me da se say asɛm a nyankopɔn ɛka no ha no ehia papa ɛma ya namotu a yetu ɛwɔ Yesu Kristo mu in fact wohwɛ addition or say endurance is a characteristic of God's end time people. Not just say you be jina pinting e suban bia yenya awiye bremu ye twen Yesu Kristo e maye no e wo say e suban I didn't know kanisa asema mame age e ka kyeye no ehu se Yesu Kristo a odi anim a ono na yebenya no mugidie no ehu ohaw ani amane a oyɛ den for fame enu na wo tu yemfo sabre se ebra ye twɛn ni ma ye tosumi no yina sa ohaw no yenso yebekom emre ma ho kwan ema ye nka Revelation chapter 13 verse 10 and 14 verse 12 na ni nyina etu yefo se yenya abotre na nyina gidie no na akatuapa bi eyeden ewo ho emayen in fact before yesu ebekọ na yehwe Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse 10 or say blessed are those who are persecuted because of righteousness for theirs is the kingdom of heaven. What kind of 11 so as the same thing or say blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For the same way they persecuted the prophets who were before you. That's right. So now, Revelation chapter 2 verse 10. The best time kaina Yes Christo bosha wahyen se obeyi afri boni mu no de boni ebeche no na wamaye dan kwa no enkosi hɔ a esan se ye de ho ato Yes Christo obonsam etan na ode ebefa nyama horo bibiri mu enu nti na maame age ekan de no maaye no o se ye nyina pintin enko na wie na ye hwɛ de o kan wɔ Revelation chapter 2 de ka patch kan by 2 verse 10 amania ubehunu biara hwɛ onwonam de mumu binum begu afiase na wasomo ahwe na mubehunu amane dedu di nokre kodu owomu na memba wo nkwa abotire amen amen elinti yetiefo a yeti promise onyankopon edi amaye no anase so obeye wo kristoni a na enkyere se onko how any amane mu am say last week edition we can Job amani a ofemu na so ni nyina mu Job ejina na o ka se medimafo menim se medimafo etiase na obejina asase so eniti addition yesuan in there no se
or training ni digidie ebedi pem no yebe or how any amani ebe famu nyina no ye nyina mu nkosi awie asama mama agi kan no eduru ba bi ni na ehu efiri se o se se mo ba ba gi ade ni dinamo sa atwe mo ho because of or how any amani amokum a enwie mu yie so ho eniti o tuamfo na etore bi ohon mu a ya na odwenwa efi esanse honam wesi entimi yi anti no na ye ko o yi mu a na Mr. Bismarck na hadwen na empo atitefo no obi ti say Habakkuk ye kan Habakkuk chapter 2 verse 2 and 4 to 4 na Habakkuk challenge nyame o say adenti na ye de ho ato so so ho na ye hu na mane Jeremiah so can the same thing Jeremiah chapter 12 nyame ma esu pa hawa ne amania omukomo but onyame won in hihye there is going to be a time a baby koba sa se nyesi nyame obu na ni agusu se sabi otamfo ha onyame ma ne enkomu sa a baby ba onyakopon obe avenge amane ma na sa bre ni enuru ho no na wo ka kire yen se yanya abotre na yen tragedy no so enkosi awie in fact se ko ha mu a eni nyakopon no na ye dey wo ha mu na wo se omma ohawa ebore so emayeso ede bia da obi kwan emaye betimi afam na se giram kosi awie ya ya genkwa yesu no ebe ma ya sa ahoden no ama yetimi de gina pintin ede ama no yo medase eda why de pa medase ye nto aso na fe ye twem se wabogidie na jisua na nkasa no epese yete gidie na se pa ye senior opportunity ma menko sister Ageso na membisa sister Age gidie aye ka ho asemi gidie aye ka ho asemi die ni gidie ye be kira asesen yeko Hebrews 11 verse 1 na waka wacheche gidie mu ho meka nsana maka de majumensi enti Hebrew duba kono chichemu ba kono se na ya fe gidie ne ade ayen eni daso ho ahotoso ne nioma yen hunu ho adansegie enti me sometimes meka se when need da bibi su kwampo de odwin se bia abehu but gidie net me do bia it doesn't even make sense by so to me gidie enti gidie ne se udo ho to business wo gie de brampo a entasum because gidie untimi nko prove our lab enti se ma so ka se 1 + 1 is 2 yes enti sa but ya je se unhu ye ba wo arehwemu ne ahotoso se ebebe mama great na ye wo okwohwe trosem a ye benya nhweso de wo mo mutimi gina ho pintin wo gidie mu ma e betimi akase he we say bi na e kase ye gidie no bebre Hebrews 11 abobo bebre oka ebel sata mamoko ba fa we no odi odwan ko ye ni nwa de fomu de enti onyankopon agi ni de ye ba Henok gidie enti ono onyankopon nante ye fa ni ko soro no wade ni na nso nto dawo esi nyame bo ade na bosio ni frasa asiase ba nyame ka chense ya adaka na me baba beton so nkofo potwetwe no emfie wo ha ani aduane na oda so ka tensi obeto amafo dwinse na aduane po onye adwuma enso so gidi ye ne oni ni fie nyankwa but the time de Abraham titru e de na man se ne de no obi ade sombo de ba ne de no so sombo pa efise hwe ebra ne yire enyi na ogidi se nipa fam ka enye yeda onu kra be akokrowa enso so nyankopon ka se ombe wo ba no gidie enti ebem ewo mo say ni o ma bi baye Ishmael bem ni ade but Isaac baye na ne extra twa no kra ni say na nyankopon ahye say enipa for everybody ombe Israel fu no ekrampo ka cho me say mama ba mfa jam amfa mo ba ma afare onyame ya wakasa na sa ka say fa oboko ba afare enti na nya ade a etos mu kra na no nyankopon ni ogidi no ebo ebra because aka kire ni pay say ewo Genesis 12 honum say enipa no ono na wodi ni be nase ena
ewiase nyina beba na ne baba akope ya wapam Ishmael se ono nase panti na ewiase nyina be wo so mfa no ko ba afori enti asem no na ni ne nyame aka dada beba Abraham nya gidie se so ne ne yiri na o mapa awo ho aye kire se nipa fam no omu ade omode wu na wu nu mpo na otimi ma omo wo ye dia na wani da so bi sese okoni ba ne krampa onyame besa nya ne na ama no sa bre na ye nya nya ne obia o but no wani da so e wo sa gidie ne nipa afam na nto aso sa enso so nya sa gidie ne Hebrew for no na ya ka asem na kire omo na omo so mani da so say yes bebe pem da omo wi ne Yesu ama enti mi ne wonso da before to make us yes we be back trouble to cry banda da enti eto mrebe ye gide be him but se ne anwa ne nya ahotoso ne se me ne wonso ye nya ahotoso a nyame waka ne obeye o onyankopon ontantro na sam ye pe ne bohye etim hoda na ye nokre enti me no mienu ne ekobia no enyina pinti ne nya boaseto obeba be fa ye yo me da se pa so kinkan Hebrew chapter 11 na 20 to 28 na obobo agidifo bi so din mepese e be kan na fe mama Elder Hansen acheche omo ne ye enumu in relation to gidie ho asama ye kan ti say why kradwa yenhwe Hebrew chapter 11 20 to 28 no yenhwe sa agidifo yi di omo ye chomiente radiasem gidie na Isaac dishra Jacob ni Esau nyoma ebeba ho gidie na Jacob bewu no odishra Joseph mabenu no na omia ne pometre so sorry gidie na Joseph rija mu no ode bo Israel mafria obefre akonudin na ohye ne nompe ho nsamanse gidie na owo Mose no na ofo de no kra no abosume miensa efrise ohunu se abofra no ho ye fe na wansuro ohene mra no gidie nti na Mose nyine no wan pese ofre no Pharaoh baba na oyi ni se oni onyankopon mma behunu amane mmom chense obete boni mu de natia bie obu Kristo ahohora se ahonya kase sine Misrem ahonya die efrise ohwe akatua no gidie nti na oja Misrem ho na wansuro ohene abufu na womia nani tina mu se die ohunu die ohunu no gidie na odidi twam ne moja piti no na makan no saifo no anka won amen great opening Hansen yenhwe sign na dikamfo e die no omo actions in relation to gidie aye kan etisen that's me no this mark achia abusiafo nyina so se yehwe gidie asem aye kan ya the sister Adia dikan akire yen the definition of faith no that's right say gidie ye ade a yenhunu ye na yeni eda so say ebeba nti first of all once na yebeko mu makoma kono no ade bi stand out yes say ye ka gidie ho asem wo ha ye ka ade a ensiye nanso wo sa arehemu ewo ade no mu esan obi a wo do ho ato ne so nti sa ade no be ye adwuma nti o sha ase efiri from verse 1 to 19 no wabobo ebi mo heroes no bebre Abraham mo ne wo mo keka ho na oduru 20 na ekọ no odi abesha ase free Jacob eso ene Isaac mo ene omo eso na wo hwe wo mo de na okaye no a na o kire se gidie nti na wo mo achira wo mo ma anaso wo mo shira ye eye ne asesen wo mo ye nyina abra na emaye nti ohwe nsem a okọ Genesis wo na Jacob o shira na madumienu no ama wo mo anhira nsem wo kan nyina we in the future yes no mai beba na yigidie a oje onyankopon a Israel nyankopon na odi ne ho ato ne so ni ntira saa na oba Joseph a ohwe no ma Joseph fa mu nyina ene ne oba be turu ye obeye prime minister e wo Egypt na nka nia opese
obia prime minister bia in Egypt no by tradition no na pharaoh no say one say na ye obi be friend no Egyptian mummies. That's right. Na pharaoh no owa and the prime ministers na him for akese no isi omo ye mummies. Yes. Ebeye tourist attraction man nipa kura kohwe. But Joseph den oye o say wo be wu agya mu no o ka kire wo say me nom pekura no mamomfa enka Egypt for de no ho. Na mbomu no emire bi beba mo be free ha akọ. But now when you say na 400 years, maybe na Abraham, ne na Abraham, no I can't ne na Isaac. Ama ne na Isaac I can't ne papa Jacob. Ama Jacob nso aka kire no Bible no kire say na Joseph ne Benjamin you be no mo ben ne papa ti. Bi no aka kire no say asase wo ya me de mamo no. Amorifo aso de ni nyamwie ye nti 400 years. Move free baby I'm watching abaso. It is just Joseph knew for say 400 years is going to come one. Move free hako e dey no dey gidie. No oji asem no nyame aka kire won di say 400 years. Enti me no mpe kura no mamunya ne ha. Mo kwa mo mfa nko. What a faith. Because baby no wo no na owo sa ade no. Then we come to Moses. Now, ohe Moses dey no a ne gidie mu no ne maamem ne papa nti gidie ade ba ko a ewo mu ne say Moses abusuafo na wofo no asem ba ko di kan ya na ewo gidie mu ne say faith defiles fear. That's right. Gidie eyi ehun firi ho adenti afi say Moses maame ene ne papa wo mu ehun abofra no se ne wote ehun say Bible no atwi no sina ne ho efe but English na nkasa amofe or say he will be a special child obeye abofra sonko no omu ansuro ohenemra. This is one thing about faith. O say gidie nti na wo mu ansuro ohenemra. Enti say ye ka say faith gidie pa say wi asehye mra etia onyamesom ene wosom ene ade a emma wo ni onyame nya aronkofa say wo gidie a wo nsuro sa mra no. That's right. Whenever there is a conflict between the worldly law and God's law, jidini o jidie mu no unsuro ohenemra enye se okobu ohenemra su kekeu but unsuro nia eni onyame mra ebo abra na mu gina so afi osan ka biem jidie nti na Moses nyini ye no one pese wo be frɛ no Pharaoh babiaba na mbomu no ode ne ho kobata Israel fo a na omo ye nkoa radical atetiye hwie esu ne ayi nyina no na wo hwe Moses a to be fair no Bible no and our history kire say na ye teti Moses amana be the next Pharaoh we say no Pharaoh baba no na oniba enti na the by import no adopted child na ye Moses no ono na no wo be di ade but gidie enti no opoye but na wonim ne wo nanim he nyese bia na ya twera to say Moses ona wo ba be fa Israel for di omo apie na wo kwa Israel man nyina e be twere o history ato ho okura na wo be benya the 10 commandments Moses didn't know ne na wonim wan say Israel nyankopon ne man no a ne maame mu free mu no oye no kwafo nti o se wan pese odi tia we e de bone be frafra ne ho no wako e de na we e ka kire yen na e ka kire yen nyina ne say ba bia gidie ba bia nipa ye logic maybe ye niwa ekoduro no ho na gidie hya ase. That's right. It when there is something niwa nyina behu on say ne wi ase ayetimi we are living in a world on the opening can living they just living by faith. It so we ye gidi ni righteous gidie na ese wo de tenase if we say ene ewiase nyina apo ade a eye gidie mu normal ade a wonhu ye no obi etena timitena internet so ka kire wo say mo sorry a why na akọ heaven aba mo sorry a mo tiwa say we are living for heaven mo heaven and no any live here but o say some crofo nyina were looking at the price na me di twato ne say na Hebrews writer no yenim say ye Paul no na okira koma Hebrew fo a in AD 49 ekono ya hyemra say obi obebo Yesu din no yempam no na yenku no monye na japade say ye kai Priscilla ne Aquila na omuti Rome
ɛna yɛ pam wɔn bɛtena Corinth yes wɔn ka ho bi na wɔn gidie ato fam na wɔn hu ne wɔn nyɛ no ɛna na ɔtwera kɔma wɔn sɛ hwɛ ne mo yɛde bi mo Hebrews 13:3 ɔsɛ na mo mu bi ɛda afiase enti ebi mo akɔda afiase yɛapam ebi mu yɛagye ebi mu agyapadeɛ yɛdidi ebi mu atam yɛhuru ebi mu yɛ ridicule a lot ɛna wɔn gidie ɛkɔ fam ɛna wɔtu wɔn fo sɛ saa nkurɔfoɔ a mebɔ wɔn din nyinaa na ɔhwɛ wɔn history no a obiara ni hɔ a at present no na ɔnam ade a ɛyɛ demu nanso wɔn de wɔn ani esi price no a onyame de ahyɛ bɔ no so ɛna ɛma a wɔn timi di nkunim a yɛfrɛ wɔn gyidifoɔ bɛnua a matwerɛ wɔn nyinaa ɛbra mu gyidi Hebrews 11 na me gyidi sɛ na ɛyɛ ade a ɛboa wɔn paa ɛhyɛ wɔn den sɛ they could relate. That's right. yɛn nso sɛ wofa saa nkurɔfoɔ yi a ɛnyɛ wɔn good side story no na yɛreka wɔn wɔn gyidie no baabi a ne ɔka fa wɔn wɔ Hebrews 11 nyinaa no were serious issues a na wɔn wɔ fa wɔbɛkɔbɔ afɔdeɛ gyidie nti ɔyɛ bɛyɛ prime minister ɔsi daabi mɛkɔ akɔ yɛ bɛyɛ sɛ ɔsi daabi Nyankopɔn nti dwamane a Mose hu yɛ nkɔbi a nkɔbɛka sɛ na sɛ nanka ɔhene ɛyɛ de sei na mbɛhu na amane but ɔde tu yɛfo sɛ nea wonam mu bia nea mɛmɛ nam mu bia no sɛ yɛde si price na the ultimate price na ɛkyerɛ sɛ yɛn nso sɛ daakye bi yɛbobɔ gyidifoɔ nyinaa din ɛwɔ heaven a yɛn nso yɛde yɛn bɛka ho bi because we have to pass through before we come through ɛsɛ yɛtumi fam asi yɛ di nkunim nti gyidifoɔ adeɛ na ɔka wɔ hɔ no megidi sɛ yɛn nso yɛ application yɛbɛtumi anya yo meda ase Opini Hansen sɛne wakyerɛkyerɛ mu meda ase paa yɛtoa so na afei yɛnhwɛ obi nso a wɔbɔɔ ne din Rahab nso ɔbɔɔ ne din and the rest ɔsɛ Rahab ne wɔn keka ho yɛnhwɛ Hebrews chapter 11:41 na afei Joshua 2:9-11 nso yɛnhwɛ sɛne kwan a Rahab nso ɛfa so no nso ne din bɛpie mu ha sei Hebrews etidi ba ko chichemu aduasa ba ko no sei gidie nti na wadwamanfo Rahab a wɔgye akɔnsrafo no asomdwe so no ansɛ amfra wɔn a wɔnyini no mu amen ayɛkɔ Joshua Joshua chapter 2:9-11 no okay osi ko katre emerima no se minim se Awurade de asase yi ama mo na mo huhu ato yen so na asase yi sotifo nyina akoma etu mo anim na yate se de mo Misraim firi no mo Awurade ma epokoko mu nsuo wi wo mo anim ne de mo ye Amorifo ahene baanu a wo Jordan agya no Sihon ene Og a mo sai won pasapasa no na yate na yen akoma etu na home bi rensori biem obiara mu wo mo anim efise Awurade mo Nyankopɔn no ono ne Onyankopɔn a nyamisu osoro ne asase so FM amen yo ada yɛnhwɛ Rahab nso sɛne no ɔka no odwamanbɔfoɔ Rahab nso ne ho asɛm aba abra yɛka gyidie ho asɛm ha sei ɛno nso no adusua bɛn ɛna ɛwɔ ha sei ɛde ma yɛn yo me da se am sɛ adusua a ɛwɔ mu deɛ ɛso paa ɛnuanom yɛsoro akwantu a yɛtu no gidie ɛho hia papa sɛ yɛ gidie a nkwagyeɛ ɛwɔ hɔ ɛma yɛn na Rahab asɛm a wɔka no wɔahu ɔtee deɛ Onyankopɔn nam ne tumi sɛ de biara da Onyankopɔn ne Israelfoɔ kasa wɔ sɛ bɛde nsa mu ɔden ɛna yɛ de agye mu Rahab mo ɛhu deɛ Onyame ɛyɛɛyɛ ɔma apokoko mu ɛpaeɛ ma ɔmo fa asase pɛsɛ so deɛ Onyame ayɛ ama Israelfoɔ ni nyinaa ɔso ɔmo ate no ɔmo aduru ɔmo na Onyame honhom atɔ ɔmo so ama ɔmo nyinaa abusa so gidie amapa bi a ɔyɛ dɛ ɔmo onya ɛwɔ saa deɛ no nti gidie Rahab enya gidie sɛ ampa Israelfoɔ nyame no
we nyame mu nyame obi eni ho a wotese no na asem ba kwa o kan ya eye enigisem esanse wonya gidie wo mu nti no wo se mu nyame no obo abese kuro yi a anase mo ba bese kuro yi a ye nye onyame mu gidie ma mo nse ye sister give kind free 10 no a waka nsem bi wo ho Joshua na Joshua no 2 no so waka be si 9 kan 10 no ko kakra bi na ye hu ayi bi wo ho o se na ya te se de mo Muslim friend mo Awurade ma epokoko mu nso wi wo mo anim ne de mo ye amorefo ahene ba no wo Jordan agya no se honi ok a mo sai mo pasapasa no na ya te na yen akoma etu na yen home bi rensori bio obiara mu wo mo anim efise Awurade mo Nyankopɔn no ono ne Onyankopɔn wo nyamesu osuro ne asase so FM traso verse na afei na hwe digidia wonya wo mu nti no na afei monka me Awurade ntam se maye mu yeyi monso mo beye magafie yi na moma me nokre nsentre na moma me nokre nsentre ni na moma emoja ne me nuanum ne me nuamarima ne me nuamanum ne de owo nyina enyankwa na munyi yenkra emfiri owo mu amen so yes nti Rahab eti di wonyame etimi ye ene de wo hu se de wonyame etimi ye no onim se wo mu so kro mo timo no omo ba bese no na se de wonyame eye emre bi atwa mu no eye no kwasem se omo ba bese kuro no na osesa mo ba bese kuro no a ma mo nye de mon kaye minim abusua ni on se bible mo say je Awurade Onyankopɔn di na obagye wo ne ofiefo nyina enkwa eniti sa gidi a Rahab enyaye no eye gidi a wo hu de na ekɔ wote ena wagye adi sa na ye fapem e wo John 3:16 Awurade se obi biara obagye ne doba na adie no umu na dankwa ede e wo homa gidie ehu hia ye hwɛ 2 Kings chapter 5 a ye kan name ho asem ebra wo ye kwata na eba se ese okọ Israel ba wi obi ka chen se o ukọ Israel a obenyankwa okwata no ho befi ena okoe no ena odifo se onkonkoto Jordan mu na ne bufu ye ze na Syria insu e ho no na obetimi dia compare Jordan na Jordan so minim se de si de insu tie insu no ba bi ho no ahwe a eni ne nyina awe na achase insu bi a eni da so bi a enim si pensu adware a ne nye sa insu no but omo kasa che no a onya agidie e wo mu no okokoto nsu no impression that etosonson ofie no na ne kwata ne nyina ayede ekọ gidie ehu hia Jairus okacha on say Awurade ehu hia kra so we ba misu hia na se kasa na me wogidie se o kasa me ba ne benyankwa eniti gidie ehu hia ewo ya Kristo so no se nya gidie a enema ebesi ye na da bia me kan say faith is the victory. That's right. Great. Faith is the victory. Bra benya nyame mu gidie no enkwaje impo ye haw ene ya manne se wo yare na wo kɔ Awurade animu anya gidie se nyame ebetimi asaw yare no obetimi asaw yare efise o se gidie animu a obi nso ejanani so ene nti gidie no a Rahab nyaaye no ema woni ne fiefo nyina no benya nkwa nya saa gidie no yenso ebesi ye ama yenso dankwa aye ho ama okay yo me da say ada what church mu pa ama ye yeah ada say pa but me can say Rahab confession or yeah no very significant hu hia pa one thing or yeah okaya my hu say ampa wagidi se nene ye dikan aka ne se o man ni nyina ate dada ni Nyankopon nam Israel for so aye a o ye ba
a mention bi gog ne omo aka nyina otimi then na still the whole of Jericho womu nyina na omo sign defiant say omo de omo ho ato omo war no so beji omo kwa yes but Rahab nko ahu say ye war we ya ye we entimi nye ye nkwa sa enti say nyankopon no a mugi ni die no the fact say no ye busunsum ni osan ye dwamanfo no did not hinder her and see no kwan say obenye nyame ani mu adom emra wonya agidie no saa na ye nso emfa ho ne bebia ne fie ne onyame hwehwa ne say ye beje ne frɛ no atum na ya kan bo mu aba ne nkyɛn abeka sɛ awurade ye jiwudi na ye pese ye no nante ewom sɛ ye wɔ these weaknesses na mbomu no sɛnea wonam Israel for no so eba Rahab ho ma ne ka saa ogitum mu a ne din abeka agidifo ho no saa na ye nso fa ye ka ho it takes just a matter of faith na yetimi ede ayesa na ye nim sɛ Yesu lineage no afei Rahab wa no yidwama mofo no o kan Yesu lineage no pa afei hona ko free by enti Nyankopon God is not respecter of persons na mum eye won a wodi gidie ni ampopo esomu no am san ka say nia omo gidie nyina no na make sense to them no that time na make sense yes it is say ne ya yetimi ase ya ne technology aba advance na obi ka kire o say technology aba bebrebe o sorry I was meji bibia eni ho na magiadi but the principle is the same yes and family ni ewu no ginyame bo hye no awaka ne di ya ebebem se na waka yo meda was back to fear na wakana idea Rahab here ne nanka ya china god na sefo nyina condemn because what a betrayer for a whole nation enye busia keke enti onyame ho nyamabo na kokko duro na owo no ewiye bresi ye po enche o ha obeba yeso say enya kokko duro e wo nyame mu a ye ntumi ngina okay yo ye sorry ya disia no so ye mfa udedi awie no na fe ye sorry so eno na eye Yesu ye ngidie mu dikamfo no mu wiefo no ankasa no eno no Hebrews chapter 12 verse 1 to 3 na ye nhwe se ne ye hon so ochechire mu ose sa enti yenso enam se ye wo adansefo bebra etise a etwa yen ho ehia yi mama yento adeso biara ne bone a erinche na etwa yen ho ehia yi si yen kwan no ngu na yemfa boaseto into aprepre a eda yen anim no mu mirika enhwe gidie mu kanifo ne niwiefo Yesu a ohwe gidie a eda nanim no ton ne bu ase hunu amanne asenua amanne ewa mu aniwuo na okotena Nyankopon ahemwa nifa amen yo age we de wa na wokan ye cheche mu de na asa yitu sem we kire yen se ka kire se yenye si Yesu yengidie mu dikamfo ene ni wiefo onu pe ena gidie no obehye mu kena obaye onu ena otumi eye emanikosi ewieye one na America no otumi tuwieye omo aka na we ba na wewu na wako we ba na wewu na wako bo no obaye no even though ebona senuam no osa sorry into daso o shase but o de beko ewieye ekopim se obeba ena onu na otimi ba brabo a eye pepepepepe e ka gidie mu abrani fo ya yakaya no bia ho ni ha sha Abraham asana Isaac baba shwene bekosi hwe Jacob no yesisifo Rahab ya ka sisi e no ye ejoma mo ni hwe Mose okumni pansa ansa na okotena baby 40 years ansa nyame sa afre no gini omu nyina ba mu bi ene Samson it's amazing isn't it enti Yesu Kristo pena na brabo ne ye pepepepe o how ni amania e dini ko mu nyina baby no ka ya ne se rade betimi amakuru wanyimpa me ho enso ni posa ka se wo pe ena enye ho ba ye nipa no boni ewo ye ho ena wono ankasa eni ni wiefo o ti na ya ho brase ama e hwe Philip fo etimi enu tichemunum ekopem engotwe o si
Mama adwuna ewo Kristo Yesu mu no ara entena mu bi. Onu na owo Onyankopɔn tebea mu die. Na so wa mu ni mfasodie se oni Onyankopɔn se. Na imum oto ne ho mpan fa akwa tebea to ne ho so. Dani nipa nseso na se oye na de fa ye no. Ohunu no se onipa. Obre ne ho ase. Yes, sitie di kosi owo mu asenua no hu wo impo. Enti Onyankopɔn po we mbu ne ho no ne Nyankopɔn tebia. We mbu ne ho se oye Nyankopɔn bebre ne ho ase asenua ne so wo mpo ye obo nasum ye tini so nteso ono ye obo ade no nsuo mpo pebia no anya no. Okopem se ye bo na asenua e ma me ne wo a edie na ha me no mienu a enti me mbre ye ho ase na Onyankopɔn je enti me ka to ne edu ye so ewo mu se ye enti me ntu ne sise na Yesu tu ye fi se ye nipa die boni wo ye ho but ye de ho hye ne mu a na ye de ho to ne so a na ye tie ni no ye ne pa ewi ye no ye nsusu ye me ka to ne ye benya abotre pa yo am say yemre na tia yem pa ye enti na sima be ye nya ba kokrompo 30 seconds die mo pese atuafo esua efri ne yesua yi nyina mu no amemfa nhyɛ asem free the Hansen so yo me da say say ne oka no nia me masua na practically me pese ye de ko statement bi a ye can say believe to understand, not understand to believe. Okay. Tioka said the just shall live by faith. And he said, Jidi nya jidie ewo mu na wate ase. Sa na Bible ne tie. So we ka say we bete Bible no ase ansa wagye dia, it will never happen because jidie eye bibia emfiri yemu eye nyame adoma kyede. Enti say we betimi adi nyame asem no a, ye say ugidi na ugidi wi a eboa wo ma wote normal say falls in place. Okay. Na ba kwa me san e dia aka ho biemu ne say gidi asem a ye kan nyina no e be wie Yesu so. Na asem a sister keken kan ye no o say enu nti moma ye nyi apere no emfiri yemu na ye ntutu mirinka enko the outer and furniture Yesu no a ochi ase na owie no say ye kɔ nanim ne ye nyina aka say ye kɔ faako a e be yi apere afiri yemu ye be gye adi ne be me ya te ase so yo me da say da afiri de be so me ka e wo ho nyina ne say ade ba ko a eye important a mama ge e kan en say mo mayem fa e bonen kitinkiti bi e ma na antwie mfiri sa gidie no ho se obi biara wutumrika wote wo ho efiri niam ahoro bebree ho se de be ya obitimi atumrika no na watimi adro the finishing line na wanya enkwa botri no mo maye ma ho kwan emma boni emfa yen ama yen lusu sai no mo me ntoa so enya gidie e wo mo se niam ne bi wo ha ye hu Yesu Kristo e ka che Thomas say uhu yenti na wajiedi but inshirani wo mo hu ye no wajiedi so nti mo me tragedy no onyame a oye the finisher and the author of our faith no say de hoto no so a o ye gidie no daachi ebenya ho enkwa abutri yo radin kan ye ho wona adumti amen yo sister again. And then never can say believe when it doesn't even make sense. Okay. And try so better because and now Paul say this and that America to phone there are certain things they will not do. So what company test to now substance be wo mumpa you be disqualified. Paul say me dimini peduenya. It's not easy. A dream maybe I say we need to start certain behaviors be a way more and me boy my do Nyankopɔn na ye gide no atimias yo madam wase agidi for so madam wasem say maboafo na aya de pa o maboaye my de adisua etoso du ba kono na ye de abrem no dasende ye de etoso du mienu no so ebe etoam so Onyankopɔn enhira munyina ada mompaye na fe yenhira yensore so yo here for any mummy mompaye na nyame yesanda wase papa oh nyame benni yeda wase de waya amaye na ebro adwene ntiase so se wodo doba Yesu Kristo aye adom de adom yen se yemfa no so na yenya nkwa
na wo si obi biara obaji na die no dan kwa ewo ho ema no ene ntimpa ya yesre wo se Awurade ma yenya wo mugidie etore bi wo ho a na ohaw ni amane a ye fam no ne yebusa se Awurade na wo he Awurade na aden na so Awurade yinim se every moment in our lives no wo kan ye ho ene nti yesre se koso na fa won training ni fa no eso ye nyina ye mu na boa ye ni ntimi ntra wona ase ntimi ntra gidie no ye ne yetiefo nyina obi a wotie ye nse bia ohaw bi mu na se ma ne gidie na atoba ha asafurade so se hye ne din na onto aso enya gidie ewo mu na enim se ye bere enye kwa na dachi bia opie wonu nyamu a bohya akasi a wahye ewo ye ho no waka kire nse osun ani awerɛhoɔ ene owuo eni hɔ ba bia wasisi amaye no ma yemfi ani ensi so na dachi bia opia ayeyen dia ewo ye he ene agye nkɔpa Yesu Kristo din mu amen.